Badwam na Oshano yere kase no awie enti de edu so no nyame adom wa crown ne maso amene 30th December ene efiade etwato wo December mu Badwam etwato wo afi mu no na wo say still ya appreciate ye client ye no mo edi ensa wo so wa wo hye enti ene de fita no a enyom to ene ase da ba biarade de abedre esi eda na se ni ye de sponsors ase biso wo ma yade pa sanyom a ye ntimi nya bosom ya katua ti so ko nkoto dwani mu a ya kai businesses no so wo munwuma no enkoso ntumpon se be ya enso ye betimi atoto bie no mso anya bie e de asoso nwuma ahodo asesa mame na aboafo ya se biso wo madaroma ene yetimi de afisem nkomo no ebro Saint Andrew Senior High School abatan a wo hweme wo pe papa e de oba kwa e St Andrew Senior High School your board ne ode wo ho enti mfa ho ne ba bi a wo hweme ba bi a wo tie se wo pe school papa dia e St Andrew Senior High School e ho na wo sa abatan ne a wo fo a wo tie me hweme sabre wo do ba ne ni be kire Kel Kate toothpaste enkra no yemfo mo nhye mofra brain mo ase bra ye twetwe on sia no pa ene anwumre wo nso benyini na aka ho enkranke to 6 years yes kakenti yetu ne sen ya na me last me call 37 na akrake to yetu ne sen ha dwene de ne de ba twetwe ne sen anwumre nso ka ho we said the whole day ne wadie nyina no anwumre twetwe the last na obeya ansa no beda o bone sen no ehu ban nti yesra wo fo abata no pay gidigidi odi twetwe akra ne sen no fasa gidigidi ne sa hye mu anwumre wo twetwe ne sen no wonna unse nka bia ni mpanifo nso monya saa nso ko pay o student na wo nso fetchuchu se kama kidi minister of akra woni die na duro no awofo no obatan why ha akra yi ni di na mu why ha okọ hospital yese na oba no hwe ni yie eye hwe na hwe ni yie akra ne mpaduane nya kidi minister of ne bi ma no ono no mu abohu safi na aduane level no asesa pure natural health ye do mo se omodo ya ba akopɛ na wadwama so 3p garlic mixture unim de garlic ye woni paduane mu nonum bi na mu ahoden e ma strafo na woni paduane mu no omo ho nya den ti yade bi eyi ni ti a wan so adi won so nkunim sa adwumaku ya daroma e na omo so ya sena afi mu ni nyina wa Afisem so e mi etimi nya titiri ni eni ntini ba na ene omo edi nkomo medin afia amankwa tamaklo nya mi hiraw e hiraw bebre ma ye se mo hwe Badwam ene Adom TV ye programs ahodo ni nyina na Dependable Herbal Home for omudine die obi ya Dependable Herbal Home depend madine te say edine die ahyetan ni nyina gina wo mu nupa e wa adwama so enti ena wondin ahyetan ne me wo manager na nkasa e wa ha Samuel Ofosu Oche area Ofori ti ORI no ne kwari e Ofosu fachame ti Ofori papa bi mi amine mu nso nti writing no za doctor for there za enti Ofori Oche ewa ha papa ya mo official pa afin combat afisa say na Dependable Herbal Home mo ni madwuma yefo no mo client mo gina mo na so amen na nkwane ahoden wo ho na mo guso so ya sene saa na mi hira mo pa je say Dependable Herbal Home dey is abeye household name Adom ne de mo age aboso na mi hira mo e da masepa nti no ye hwe de de be ma woni so nso saa bra fi ko na wie ye de beka bi kira adehye o mate de but still sa hye mo kena yaka Dependable Herbal Home a enuma ben a mefa apidie so echia etiefo nyina amo bia nso official pa pempenso a adeni abedu se mo jade fusan wo yamudie asedana awasede da everybody ase yaka Dependable Herbal Home so a eye adwumaku a ye mebidro mebidro beti say Adom cocoa capsules Adom natural man Adom syrup Adom typhoid Adom dobionjin no ne dos ya no ne dos enti eye adwumaku ayo madina nti na pay there na ne enu no doso no bia ba ko mi enti e ne de ye e woni paduane mu kene yesen ka de biba tuye anu apija na de akere anke ne ye nimu an ye kuri se ye fa am se Adom cocoa capsules na
eno for koko woma koko no adokro omne omusisi wo hono ma me se adwuma ye ni ndwane die no ama koko na ma body no entimi engina so yie ebinim nso flames ahye ma nti amaman nti me se onoma eyi amaman no ema wosisi mu da ho aha womo so omoni so obeposa na nia eyi woni so nti koko na dwuma enen ana Adom ko capsules okay. You want a capsules you want a syrup okay ti enum ni mienu ana obi wo hono ma na on pension no afa tablet ba untime nka ni mienu mu okay nti di ope ensuo no afa ensuo de di ope capsules no anom de ayese to paye de no okay ti nchiremu no okay ene ye wo Adom dobi engine eno so ye won capsules ene ye won syrup eno so no for candidiasis eno no emma no omo de sesi omo ho okay infection ene nya be mu santa no so no nya ne sana esiesi oba no mane oba asima aha ene ye wo Adom natural man eno no for a mema na em say bodum pempensu bi a edu empemu a na adwuma no em say entimi enkoyi enti natural man no ema wo ye natural man ma wotimi bo adwuma ama ti man ye nom gin dobi engine no a na mema na nom natural man na ne de besi enti ene wo Adom malakio eno no for malaria am say dan tonton eni di afusani ani malaria no unum Adom malakio na etu ase ma ho to ya wo Adom tonic eno so aboa ma siesie ni pedua no ema we define ema nyama ento yie wo ni peduane mu no tonic no aboa okay ema bodo no sisi ni husu yie na ye mojaduro no ene wo to obi a oya anemic ni moja aso atie obi a anemic moja so atie untimi na eni su chin no untimi ndidi nti aboa ema nyama wo mu nyina na etosi no etimi esisi no na Adom lady care capsules no mechane Adom lady care capsules and mission so eno no for mana em say omukọ afichire a menstrual pains enti aboa ma otimi flow yi aboa ama eyi pains no eno so no obu ho no ntimi nom so the no yet to suit everybody you are wa want to make nom capsules uben musuo wa won pensu anum capsules it is anete yo okay and you wo Adom Thai mixture and no for the typhoid okay yeah oma typhoid no abrabo body no entimi ngina so yi enti typhoid no aboa ama eyi saa yare no fi system ni mu said be ya obetimi enya honde abadwuma nti eyi ni mu ni nno ni bia dependable herbal home yeah ewadwam a edi ho dwuma no bia so bia de ewum ya malaria de ewum typhoid de ewum manse bo de ewum ya wo mema ya mre de ewum ti am say self contained unya bowra dependable herbal home dia edro bia wo pe bia no wo benya bi ya ne capsules ya no syrup nso ti mo amushuro ensuo ne no mu no ene capsules ensuo grana de ano na ho ato enti wo machi akwan so de em say utie wo mu a ase ba bia wo mu obi ho ba yenko ebi ye hwe ye ne de ka obi kura pe bi de agu ne store a wo no so ebeton he fa no ye pedodo atu a yebenya o pedodo atu a oba Adom
Dependable Herbal Home or Medina. Taxi rank behind EcoBank. Okay. Yeah, a hono ubenya the drone na nya ope bia. Okay. Ubenya ewo ho. Okay. Nti ho apɛ na yebenya dodo no. Oh, okay. Yo, but ye pe bi nso baako bi ato anoma. No ukọ okanshi dragley ukọ all the pharmacies herbal centers na ubenya bi no ya bobo so nyina upe bia ubenya bi. Yo any number no. Number na say 0243. Sir, 0242. 0242. 33. Debbie 0242 505555. 505555. Number no crowd was screen or I say 0242 505555. Dependable Herbal Home. Yedi nkomo akeka nyarewa ahodo no nnuro no ahodo de ye mani padua no. Ebi ana ye ose wan te wode. Nti number no enie anase bia nso pedodo no tu e de akọ pharmacy anase wo herbal shopper. Number no was screen no ase no ana 0242 505555. Dependable Herbal Home for number. Emre na so. Wo she abusua ne adwumafo bi afisia pay. Mefa afidie so. Awo she Ghana fo nyinara ene won amono ne yendro no yenum bi anopa wi anwumre wo she obiara afisiapa da obiara nso ase efa botani susuya adwumawura Reginald Andukwe odiaba dwaso a majatum na motobie yefa afidie so adobi ase afia yebewura mu nso no Awurade enkosora enkurakura mu njuma mo ye abusua na efie ni ekoso bia no Awurade enka mo ho afisi se ebesa hia biom na yasan adamase se mo ne yen ayebusua na yakabom na edi juma abom aseda ene ebedam yenso ya dase ne papa wonu ne baye ono de say Fred Mr. Fred Mr. Fred nso ayade ti akire ho no oboguma mo Fred nso na minshira no onye okese na monkoso anya adwuma no na nyarwa ahodo ho nu aba adwama so ense nyina yade nti ne Dependable Herbal Home nkomo no ahada bema kwan na yede ese ne se de yaka na nwom ne de kohwe ye wabonten ho pa nti ba bia so wo kokomlemle ne mpotem abra ne yensa enwoso yade ne mu nwoso ahokyere ne bibia ye wusu ne nyina agu se china 31st no so no yakotoa so wo ho nti beka nyina ye ho ye adwendwen ne nyema ne nyina firi ho da nyame ase waye bi enu ya wo kai wo do firi a wa firi mu wo asa wo ye superhuman being Adom bi keke mo ani nye ne di dan mo ahusie na wo de ye sin wo bi abubuo ne do so na ye na ho de ho saa toto ho ne bigu ne anyi ye ni na wo hwe ko he obi da bonten denden so wa da feel wo da self contain mu dwene yu suni ade esa na mo manyame abre ti tubigu ne kan ye ho wa untime man so ye dem live on Facebook/Adom TV also do de beba ye be say bie phone lines no na mo so ma hwehwe ma dofo no mo afihia pa enti me kwa ba ye nwie kura fe kura ne ya hyase twen